Ghana this year, mede nchia kese free in Erade Yesu Kristo mu ena mede ebrewi. When ya me one shrow, no one tell de here de mu se wo free wo pemu. E de won sa e ko subscribe button no so. Na we mia so, na fe so wo de won sa ko bebia adoma no wo. Na we mia so na wa subscribe to Faith Ministry TV. Na ye de ya bose, ye de enyum tuo ne nyame asem, e de ye behya afoforo enkran. Wona wato ba ha, wona wangidie asa, subscribe na wo kwakotie nyum e da wo, wo kwakotie nyame asem e da wo no, na hyawode. Insuran kan, animonyam ebe ye kese se wo nyina wo bua, eme ya mpege nyame ejuma.
Thank you.